Yeah, Nyansapo washo yeah, major brimpona na Nyansapo washo ne denye. Yes, Nyamiama way, Nyansapo TV. Yes, Nyamiama wo. One way. Anana ma so pre na mampene no. Amampene yes, Nyamiama wo. Echera ba kwa so. Yes, Nyamiama wo. Nyansapo TV. Yes, Nyamiama wo. Brimpon Royal Kente Palace and Services and American for the amount. Canina near Brania Tim Pentenkwa. Obia wobedi hine. Obia wokwa ye wabrimpon bi wokwa brimpo ye. Cha chao Kente papa bi edunasa edwinsi dwiniso ene agudie empemplane ma toma wodro ahoni bodombe wo bag ya yede gi aware donno ayebo na so dem mu nananom kepo a wo mudi wo no nsa wan papa bi enchansi ni nkonwa yekọ haye na yede ekoye yayefro anase ye wedding ohima wo fa ho a ware da no ama ho ayefe ahosiesie ni nyina wo ye ohina yesiesie oba be waro ba ye be fa wo yesiesie ho amo afa ho seteten na wo de akọ enu nti entwani nhwe ba bia eyeye na wokọ na dress si fom na dwam na ehu se wo hene ene wo bayi ohima na atie si fom a wo ba dia ene eye owo abrempon Royal Kente Palace and Services ya wo santase runabout wa eno ena me kan fo ma wo asantema ajaboso Ghana ajaboso ba bia wo bia mesro number na gu screen ni no fa na ni nkita wo Arishmai mama mema munyina akwa abasronko enfambra Nyansapo TV eso yedim se otwedi ampomba se ya domada roma enenso wama adepa bi achiyen enti yaba ha se ya na yedin sempa ekoso ewo eyeye maimu asantemaimu wiase afa na nyina ana yede ba besomo ewo fidikesie so medical culture se ene anedi kan a wote Nyansapo TV ewo abefo ntintin fidikesie so a ene emesrew se obe subscribe channel no ede amame enye pesemi nkumnya share ma ofofro so nsa intimi nkabi culture ne se ene studio ha no Appiah ebedwa esanse maami bia mahwe nanimu ache medon wo makoma mu menya kwanya ne ni hia ene meni na hia yebedi nkomo yebewesa nkomo na sabio yede nwom atofom na bibia nso atimakoye ede amai medical culture say ye paw Nyansapo TV ye studio ihu entoma enti ene de obepie mu ewo studio ha bibia ekoso wano bibia danso enye asem ketwa obi beka se adwoa ho aye fe na hwan anesiesie ho hwan na ama wasehema enei ni nyina ene se ye maame na nahema owa brimpon Royal Kente Palace anene no ma me ho aye fese wo pekente papa e de afra se oye bema se wo ye oba wo pekente e de agu ho ama sabi wo piagabo biase a sabi nkra empanyifo obi atwa nani sa be hwe wo de a ana mekanfo e de ama wo santase runabout eye baby a Beaton Gas Fuel Station e wo ne ho ana wo de hia ne so obefa ne number na eye dia two screen so no na ne no edi enkomo besiesie obedwudwaw ama ho ayefe wasipi asita na upie dwabo biase a emma ne mema atonyom edi afro abusua mekasa enye tenten serem di kan e kan ye no enne mani agye papa wo kai sa anwumwe se kutu se bame menene nyede ma we fancy ha because no wo fie ha say ye ba bedi enkomo etika me ho na mempa o me maami ho entoma fan show men dan adi ema wiase asanteman Ghanafo obi ehu no na ye wi a ye de enkomo bi ahyehye so maami memo akwaba na oho ye de obade adom no mpaibo me ho ye pa ovem na me hu no social media so nyere na me hu na ene eti me pevem kasa no wo fom sene o name ma me Rose Gold hia sene mo kansam no enu bi na me hia no ha sei insirachiri kula wow na bibia ekoso kama wow Isanye bia ma he bia ekoso mete won kanye no me pa kwanya ne no wahia ti wo be nam se me maami Kokofu Serwaa waya ababaawa waya basiriwa waya hwana Ghana baabia de afa baabia o sentra ji baabia obia boa wow drobia anka dem na mom ye ne de be na wo ede mayen esan se ne ye paw Nyansapo TV ye ho ntoma enti nkomo twetwe be kakra bi na nwom tuo no menim se na obetwa nyama mame
because say masa him idea yo pe bia chanyo ma aka say we studio hanko etimi bie floor na ma ye nim komo wada o ma ene ye bie Nyansapo TV anu idie ban Kokofu Serwaa me mo de me hise wo fe na me de Debi mi kura no waka ne se ni me a me nwini mi bi kakra bi na ja me de abo ye be kasa acapella enkasa eno no se de tie no enti ni e mada wo ma enti efo ye hwe Kokofu Serwaa ni o mu sa me nwimo de me de me kwasha de ma eni so na ma ye ni ye kwe nam ti se de me tuntum Nyansapo kakra Asante mamuntie ye ni o Ghana mamuntie ye Asante mamuntie ye ni o Ghana mamuntie ye ena makwa ni me fa Appiah ku bi so ena Nyansapo be pia Asante man Ghana memu Nyansapo amamle adwumade die Nyansapo e fa no kwa Nyansapo hoy ye sana ne badwemba awale enwu dwumade abaya ni abatete eyiye ni adwumayo ahensie ni anyamesom Nyana ya mamre enti Nyansapo munya ne na munya so na mutie ye odumade papa de mamo aye onyame asesra yo aye Nyansapo ye Appiah ku bi nyansani ye Nyansapo fo onyame asesra yo aye ya mamutirinko aye Nyansapo ye Appiah ku bi nyansani ye Nyansapo fo onyame asesra yo aye munsomu ye amamele munsomu ye amamele ye ntuntwini yo amamele munsomu ye otu amamele twini aye hu wusu nwayela amamele ye japadi yo watu atwene dia sangofa o munsomu ye amamele munsomu ye amamele ye ntuntwini yo amamele munsomu ye otu amamele twini aye hu wusu nwayela amamele ye japadi yo watu atwene dia sangofa aye munsomu ye amamele munsomu ye amamele ye ntuntwini yo amamele munsomu ye otu amamele twini aye hu wusu nwayela amamele ye japadi yo watu atwene dia sangofa o munsomu ye amamele munsomu ye amamele ye ntuntwini yo amamele munsomu ye otu amamele twini aye hu wusu nwayela amamele ye japadi yo watu atwene dia sangofa Nyansapo osiesare mbadwemba abusu ya me catch o say en the studio ha say no Appiah ebeja because ya maami Kokofu Serwaa enye ne ye bete ne nka wo ya kwada na fe kwa na ya wo na otene nwompe wetimi ti wani kasa maami Kokofu Serwaa nwum nie na won so wo de nwum no bi ayi nkonya aye nkeche wo social media no so because ne nwom hoahoa nipa ne nwom ti apo wo te nwom na ema akomato yem de wo dwendwene bia no na wadwendwene to atwa maame wo to nwom no mehu ade bi na mo ye mo nsa bibi sei ase mo gigi akra se mo ye denyo eno botai be ne taachiri ene se ne mo de mo nsa bo mo nsa mu ye sei no minim se botai bi taachiri nti na mo ye sa because asante mem han ye nya bibi akwa bibi bia ne wo botai nti a ye de ye sa obetima kire ye kakra de metima kire botai taachiri ne se unsa wo kwa asori dem ha omo ban de tania da de balizi e betan nsu bazibi eni ya ha enti de yanso bema ya taame ya beto nwum na yenkoti ana yenkosi akire eno no yensam na wohu no enti ensam no buaye ma enwum no esisi so so be ya yenkosi akire ana obi nko se mo organ no eno yensam na ye wow sanity na yenwura mu kakra because no to no be ye mo se ne di kan ye no ye paw Nyansapo TV ho ntoma ti nyom to no ebe ye mo ba me pese ye busa wo se ye ka se Kokofu Serwaa oye hwan he fa no free hwan kwa na wo no a wo de na ba be do masantima ya ene ye hoahoa ni oye hwan wadama e ka Kokofu Serwaa Kokofu Serwaa obi a wagidini ewo yamamele anwuntuo mu se de me ka na mafo ama be hu ye nwom kuro yi mu Kokofu Serwaa ayi obi a wato nwom akwa akiri da bia meka menka enyim mame afia basa emfiri mu chese ono na de enwunkro eba asantemen mu ena ono nso na tete me enti na emiti ye me fra me ho sekan afia basa chese ene ya na wo mame ni mu no enu mu ne abewuro me mu ana me de ye ne ma doso asantemen mu no doso mo so no ma yi se kutu wo se be ba mo no ne ade no enti mi nka se enyim mame afia basa di emfiri mu da
ne Kokofu Serwaa obi a memenyo nto no edaso wa santemem ha okay yenti America ne say memenyo nto no menchro eya adoma otwedi ampone nanom de adom me okay enti mitu we mi nyamenyum wodam na beto na bontene ti say de ko studio ko recording dabi me ko studio ko record nyum na ewo mitiri me ni buku so because me ko studio bi se makoyo nyum pie ba na bra ne hwe me sa wo se onu mi se buku ekura me de be se nsam na efiri me no mu ba na asoso wadwene ho sa wanti ase enti adom kase a otwedi ampone ya chame enti menyum to ade kuma hyere bia me ka me se me da mu bafua ja usuo wanso Kokofu Serwaa me da mu bafua enti Kokofu Serwaa obi a magidi ni yie okay na Kokofu Serwaa obi a oya nkohihye enti mo na atene no ba mu hu nipadua no abe hu nipadua no ba bile mu ansa na be hu me wo hu chese me obi a bimpie abonten basa bo hu me a na me kobo menyum koro na bo hu bia se de Nyansapo ada wo ma to nsa afra mi ina bia de be hu me Kokofu Serwaa de mintimi nkama sem bebe na meto onwom no ache yie okay eno kwa na ebeba me question so say infie dodo se na ade ato sa nwum yi ebi obeka se won de start nwum be 100 years be 50 years ba be ma me Kokofu Serwaa ato ya ya metima predict be se wa ka wa asem Kokofu Serwaa de metimi aka se meto onwum be 30 years ni chese meto onwum na misha obi aya na meto onwum na misha Kokofu Serwaa de obi onim minim se meto misha so enwuma se firi school time okay na misha ne no wani je ho ni ma ni je ho amamela ne de esere me maame eto nwum okay ba pato so ye obi a obo atumpan na Kokofu Serwaa firi atwoma trede okay me maame de adwaba atma wa firi ma wo hye firi jimsisi ame no kase mfa ne kransi ma paso de opanyini oseyesi bi ya na mpempi mpanifo amanfo tan se Kokofu na da me so ne nti mfiri Kokofu me kwa ka mebusa me mfiri Kokofu na Kokofu hema Serwaa no ene ye de me nana eto no nti ye fie ho no Serwaa no dooso yo wo se mampon gaben Serwaa ohini ba Serwaa nti bia bia wo Serwaa na efiri no ne de se din na aka ho ena ma me benya Kokofu Serwaa nti Kokofu Serwaa no eno no na se na wo kasa wo to nwum yi be 30 years no me ma me ho efe pia ho efe because 30 years na me hwe Kokofu Serwaa to se me na mo be kasa manyisi ma wi o ma ye hunto ahwe no me ya kala manyini pa nyame ehraw me pese wonyuma bia wato ache kakra no wo be to kakra ma me ahwe ade ti se nya nwum enko an wato ekwa de sia na kreti ye eti me pese wo kra me nkai se me na mpo na meto ye bia wo to abekai wo to amia bekai wo so na to nwum no eti pese wo to nwum bia da wakoma so wo usa nwum no to ye na like wo feel say yes wato nwum yi to ma me hwe ade nwum e dem akoma so nwum ba ko bi wo ho bia mprepi kotoko hini to kwan a omo tan body na bia nim se sa anyo Kokofu Serwaa kwa na to da enti bia na me tue e be kai ho okay Nyansapo waro ye meje brimpona na Nyansapo wa show ne denie Nyansapo wa show ye meje brimpona na Nyansapo wa show ne deni aye ko twa mansa jahini oyini na filinsi o ma si oboton sam na chirayila etin frama jampentu do anu kwa na ehunu yo enu nti ebinom se ihu baabi odum ihu baabi odan baabi so kaka pempe ohini be ni e ohema bofo amani nanano obrimpoti mpia bi okatachie aye nanana ya metri so na Nyansapo wahwe pia ejima wo na to sa nwum we na mama ya na me to sa nwum nwum wo mutime to me ba manhia na mo to sa nwum we a etime kama ko am say na hwan na eto sa nwum we di ma yewura na ye boni dia na ye boye mu asipia but I ben an attention the to sa nwum we di ma yewura but I attention ni say ekotoko hene na adam aye boni aye boye mu asipia osumbu ma santeman nti ye no nwum aye ne sonko okay say kotoko hini pie baabi a obia be so ope no ehwe no yeah onu kura yi hu baabi eye odum yeah ni hu baabi eye odan ni hu baabi so kaka pempe nti wa hini be kura ni nti obia be se ohwe no ti se wote ya se amansampe wahwe nso yenya so wa hu enu nti ne butaye a me de se anwuma kotoko je se odamu soronko e wa ahemfo ni nyina mu
Enti sanyu we ya wo boy ye de ma ye wura no e de wodru ba bia tim hu se sanyu we ya me bo wie ye no se de de ma me Kokofu se wa de bete so like encouragement ben na wunya ye e de ma du ba bi se se ya na ye ma ho a se Kokofu se wa ti ma ya nyuma kotoko hini pie kura nyum tum bodi na chi no no me ti kura ye ni je kese ma me we se wo bo na no se me ti a me bo obi ani me se na me tu yo so me ti wa me na me nim se na me tu yo no mo hu so na to ye na me bo me na ye se mani adu makomam just enye easy sa o so betimi abo nyom ama obrempon te se etimi afa wo nyom a na okọ bebe na nwene bo na ti body na ti de enye easy se nyom mo me so na to ya meja se me na me to sa yo no because sa nyom we ye nyom a me no sa e ka mekoma nkasa e kire se ne ye wura na hinie etie enti sa nyom we de metoto na se ma me waya de ye hwa de bi wo kasa no se sa nyom to we no osuaye efri o maami bi ho o nana bi ho enti na pepese mbusa se enye talent enye wankasa wadom achede ana se mepese mi hu ukire enum yie pa emi ankasa madom achede na adom achede ni bi wo ho a efiro bi so na yiwa pie okay ma adom de ne nyame de adom na dana na bom na aka de obetima ma adom na pia bontene enu nti na ma me bo maami ni di ni se ma na fia basa no enam ne so sa mli madom no etimi pia bontene na adom de adom nyame kopon do bia adom achede ma no na mum ebesu obi so ansa na mo timi pie abontene wo adom achede na hyede ma wuni emu ndo bebua wo ama adom achede na pia bontene ma nsan hu no ono no otimi bua wa wo so tambia otimi bo ne dini na se bi so no ko oni ho kura aka sa me na nan ebi a ma nche na nyim to kwa ma me no adom achede de nyame de adom me dada ewa abusuan ne wo mogyer me ye de wo me emu mu do obu a me ma adom achede ndi pia bontene ehu me no eni ma me afia basa no sanity Mami, safa nyum fo mu maye because me say na nyum to na me nkomo no de ehu hiam o eye nyum to no ye pese wo to nyum no fre sunsum no e ma ne ba fidie mu da bibie be bia no enkoso maye me be to nyum bi na nyum no me be se be ka bibi fa ho kakra okay me wo me suwa bia na efe na ya abola wo fitede na me suwa no oyo bi a woro so se be ka sa nyum no wa abuhia na nyum no wo mu dada ento no ye na de a ahodi pa se de ko de oni bi o da bi ode nyum to be yi wa no be yi wa no eli be yi wa no makai mi krom obi ono so te sa ode nyum to be okutia onka wasem o to ne nyum o ya no waja ma ho okay o de o ka no aye wo fi pa bonasum sa de so ne ya ene ko di watama nka ye na wa hu no na na ji ha so se da meti ho ye de na nyum de obama obi okay nti meswa no wo se ekwaye mi nkobi o no mape Kokofu Serwaa mi nkobi o no mape kwan bi ekobi o we ni ebuma kwansin kire wo ekwan bi ekobi o we ni ebuma kwansin kire we Kokofu Serwaa mi nkobi o no mapo ekwaye mi nkobi o no mapo ekwaye mi nkobi o no mape kwan bi ekobi o we ni ebuma kwansin kire wo kwan bi ekobi o we ni ebuma kwansin kire we Kokofu Serwaa mi nkobi o no mapo ye kwan ye mi nkobi o no mape Kokofu Serwaa mi nkobi o no mape kwan bi ekobi o we ni ebuma kwansin kire wo kwan bi ekobi o we ni ebuma kwansin kire we Kokofu Serwaa mi nkobi o no mapo ye kwan ye mi nkobi o no mapo kwan ye mi nkobi o no mape kwan bi ekobi o we ni ebuma kwansin kire wo kwan bi ekobi o we ni ebuma kwansin kire wo Kokofu Serwaa mi nkobi o no mapo. Wow. And also, but I have been I say, watch that was here. Say, me fan say, be a no be wo fie. No mo nya ntawa kakra. Nti no, be a me ba na ebe wale kura no. Na me say me no enye ba ko ntimi nka nkire wo. Nti mi so kra me nya ma be say me petie. Nti ndia mo kana ma hya mo iti na mo ka no. Me nti obi a case. Mi nko bi ntimi nko pe musasa na hene kwa na mo ye no. Ade be ka watemase. Mi nko be ko se na bi ya kwa be so ne ye ko no. Ana kuro be so ne ye ko nti mi nko bi ni mape. Ti kwan ya wo ko bi no.
ana akobusa asese na he no mo yɛ me so me committee me busa nti ekwan bi yekobi yehoi ene yebu mu akwansin kyerɛ wo bu Serwaa de mi nkobi na kopɛ ase no no abusiafo hyɛne so ma me sɛ ha Nyansapo TV meso se afei anwate adwoa menka kacho oni ase Kokofu Serwaa wo fidue mu ha yedi enkomo na ne enkomo yedi no edanso eye nkomo a akwakwaa nyum to asekyerɛ sɛne Kokofu Serwaa kwa no oba system ni mu sa wo si so enye ne ba be hwai me maami sɛne otimanim hani fia maami ye ya on website e ba be chere comment ne ma bi ase etikacho oni ase on subscribe channel no on share on like no fa na dwenkyerɛ no emfa ase ma me adwoa menya daje na makenkan amofofo so aso atibi kai sɛ owo abrempon Royal Kente Palace anene no waso masene ono ana mama dance e o mafefo mu ono ana asiesie me wo hwɛ me komu efiri me tiri so duku ebo so ebesi me ho me wedie sɛ ne di gold ye adware me ya adwoa ne madam so e o mafefo mu nti wo pɛ kente papa wo pɛ obi ama no asiesie ho ama wa dance a enefo ni kyeremu e wo owo abrempon Royal Kente Palace e wo Santase roundabout baby a Biton fuel and as a gas fuel station wo ne ho ano wo so ba yira fa number na etwagu e wo afidikesie so na wo ne ye mame na na hema eni enkomo na obetwa adwuma no yopo e de ama efin bia emma ho mame nsambra wo subiem obebusa se nipa ye nyini ye ntena ho daa wo nkrofo a wo kyerɛ mo enwom no ana mo nso e bi mo talent anya me de ma wo mo de abeka wo de ne ho ana yi social media no so de mo gye mo ho ntere ha mo ye bibia bi wo social media no so me do ase BC okay me wonu ma me kyerɛkyerɛ mo emu no to bi ti sɛ me bɛyɛ wɔte yi okay sɛ me ka kyerɛ sɛ me bɛyi ba na onim ekura to a obɛka sɛ bɛboa ana ne de sɛ obi a ɔnto nyom da ɔnyɛ hwe da me nsafo no kwa na me pɛ no ɔno na aba metumi ndu afa anwuntuo ni mu to ne sei ko ne sei ye sei timi de me mo no mba go ye sei ekura no obi enu a na anwunto na ye ne talent okay mi Kokofu Serwaa ma fa omo a matiti wo omo a sei ba wo sie ye de a ope ba bi afa okay e de bebe ma wo sei a kutu ya de ama wo ati ase timi de ma fa nkofo a omo num ade ne ye kwa na mepɛ obo ha onum ade ne ye dada na wo ba ahomaso no ade ne onim baba bre ne ho asam wa kyerɛ no dabi wo ka we de minum ye nso onim hwe timi sa afɔre kwa da mempɛ bi obi wo nim hwe ye no ana Kokofu Serwaa matete no a ɛyɛ me de yesa mama na ɔno wo fa me ne sa na wote ɛna mehwɛ enipa no bo ho a ade no ye na ye ne fe keke no ɔbɛyɛ mfa anya hwe obu a wo hwɛ atum sɛ ɔbɛsɛ ɔde ade no bɔbra ya dwuma nkofo ne mu ni sɛ nya dwuma no ya dwuma kasi a yafa ato ho so obi nim sɛ wo ho na tam na ne ya dwuma ho na ya nwum to no bebire emafutuo ɛkya awreho so ɛyɛ nyuma bebire enigye ode wo ho obi nsu a yɛtoma no wo ho je afutu sam wo ho ensem bebire no bo a wonya dade entie anwum no mu nsem wo mu ansɛ dede no na yɛ de intimi de ma fa nkofo a matiti wo mu a omo so da ache no se yehwe ni ho a ma besi ana enti me pese me busa se emanko na otete wo mu ana mema so kan bi ko me nua be ma bi wo hwew afo asem pa ibe de be because say you can say obi ati hu se talent ni ho baba yama talent na ba no ha yo eti me ma ka ho ne mema no so obe ma wo ho a ono fa mema no side na me so ma fa ema no e de na mema de ne de emano na mechi omunwunto be ma so betimi kire wasa so ya obehunu sa akọ ba bia wo so betimi nya de ode be dada okay mama we de eboram wonyumtu anim ye to non stop ati eburu ma bie kwan na ma yin keche won say ye ma be say do so enu bi na me pɛ no nana me da wonu medidie ana say tutu no me da wonu medidie o bo ayaya baye bo aye nana ne tie sam frewa koto kwa hene no ne tie sam frewa bo aye ayaya baye bo aye ayaya baye katra mada bodue mo wo bo ni be mai katra mada bodue mo bo aye ayaya baye bo aye ye na say tutue eda woni adidi wo bogu ni kan kire ni ai eda woni adidi o bo aye
ayaya bewe aye Mr. Day Kokofu Serwaa Mr. Day Oba sawa mo fedua sawa Mr. Day o agida me wo aye Mr. Day Kokofu Serwaa Mr. Day o agido be wo ye Mr. Day ye to the niba me dia Mr. Day o agida me wo ye Mr. Day Kokofu Serwaa Mr. Day o agido be wo ye Mr. Day ye wa bi me gunu ye Mr. Day o agido be wo ye Mr. Day Kokofu Serwaa Mr. Day o agido be wo ekwan ye mi nkobio no mape ekwan ye mi nkobio no mape kwan bi ekobio we ni egmu akwansi kirawa kwan bi ekobio we ni egmu akwansi kirawa Kokofu Serwaa mi nkobio no mape ekwan ye mi nkobio no mape ekwan ye mi nkobio no mape kwan bi ekobio we ni egmu akwansi kirawa kwan bi ekobio we ni egmu akwansi kirawa Kokofu Serwaa mi nkobio no mape aye mi nkobio no mape ayi ba Serwaa me se mi nkobio no mape kwan bi ekobio we ni egmu akwansi kirawa kwan bi ekobio we ni egmu akwansi kirawa Kokofu Serwaa mi nkobio no mape ekwan ye mi nkobio no mape ekwan ye mi nkobio no mape kwan bi ekobio we ni egmu akwansi kirawa kwan bi ekobio we ni egmu akwansi kirawa Kokofu Serwaa mi nkobio no mape ye ba ha da bi ebe ha da bi na dia wi ebe ha da bi eno wa ye dia wi ye nyina ye hu o fidi awasumi ye be na nka ma wo ye ebe ha da bi ebe ha da bi ebe ha da bi na dia wi ebe ha da bi eno wa ye dia wi ye nyina ye hu o fidi awasumi ye be na nka ma wo ye ebe ha da bi ebe ha mu da bi ebe ha mu da bi na dia mu ye ebe ha mu da bi eno wa ye dia mu ye nyina ye hu mo fidi amasumi ye be na nka ma mo ye ebe ha da bi ebe ha da bi ebe ha da bi na dia wu ye ebe ha da bi eno wa ye dia wu ye nyina ye hu o fidi awasumi ye be na nka ma wo aye ye se nyame ama we Nyansapo TV ye se nyame ama wo wane na ma we ana ma wonu aso pre kwa na mampene no amampene ye se nyame ama wo etwera ba kwa so a ye se nyame ama wo Nyansapo TV ye se nyame ama wo wane na ma wonu ofo na ma wonu aso pre kwa na mampene no amampene ye se nyame ama wo etwera na ba kwa so Appiah. Mo wa hodi o. Kaze ka me ni afa ka de na chika me twekwa na to amade a che ye ni nsida. Ye wiade beto amaye. Enkasa. O beto amaye. Beto amalo. Enti se kutu se ba munya firi. Se kutu. Oma na bo be bokura. Se kutu se ba mo ne de. Se ka ho asem na ade bechi. Ba wo de ye ni nkomo. We ya wasi se kutu se ba mo na me de ba se kutu se ba mo ya sante kasa. Chire ye. Nia me wo me ba o toso me ensan me ka chire no. Wo me wo me masoso pa. Okay. Ti me wo ya me de me ba ni pie pe ma mo Kokofu. Wo ba de se kutu na ba mo ne nsoso. Wa ye se kutu. Wo ba de se kutu. Na se kutu se ba me na be soso na ya me ba rose gold. Okay. Ma de nyina rose gold. Okay. Ene kan se kutu na se kutu ni se obi aka. Ba ono na kan ma se kutu no. Trendy. Eti meti wana msi dabi. Ewe se kutu isi ekokwe meti mi so de bia ka ho. Ama ye dia agwa kotokohene ama ne ma sisi eni emani. So ba ye ani pe ni ba jinhu me ba se kutu no so atimi adu akiri. Ene me Kokofu se wan so fa se kutu se ba mo ya. Me de kwa ye ani ma nkofo age fa ye sa nyu to mo no mbo ye. Ti se kutu dia sa o re. Do ma se kutu se ba mo di din dia eno an Kokofu se wa mete yin. So bia so no to se kutu se ba mo boa. Se kutu se ba no ma Kokofu se na wo te me ne kura kasa na ene nyi no kura ase enti nyimu dia enya bibi kwa ni ada se de ne no ne behwe obi enu ase kutu se ba weti mato da na me ka se nyimu no ye wo de nyame di adom na dom no ene wo obi o ni obesua ye ti se kutu na aso na be ka ase ma obi be fa ye nyimu no enya asem ketewa o ti omu ho ne tra asa ye se nyimu no tra na obi ato wo ba tena se kura wo ba dwene ho no a wo ba hye no ye se wo twuro wo di adwene no
ene ehise ade ne nya adwuma we de ne bre ba be wontimi nye de se kutu se ba mo ne de Kokofu se ho na ma se kutu se ba mo no e be ye de o wiase man nyina mu enti se me na mabonti no bi ka se hwan na ye kofa bai se kutu se ba ma me fa Kokofu se wa obi bo me so tora na me ba ho abra so wa ba kwa na oto ye na se ne de ya maka me ntie ye bo me so tora ye suro ntie se kutu se ba Kokofu se wa na to nyomo no wow nti wo so na to ya fa bla eti wo so de a bra beje eti ye fa na wa yon sare ana da ho no sei ti ye ni abasa ni wo so ani ye ni sei sa be bam wo de ya na da fo se bru eti ye fa ni se why na promote nyom ne ma wan kasa why na promote se kutu se bam no because me the TikToks no ko hu ye ana den time nso ti na me ye de na ma ena nyam ya hye me nyam na metime wo so bia ye fa no de only say ni Kokofu sa me tue me nya pese me nkumunya okay enti mla me ye se kutu se bam no me ba bi ye fe na ohene ba se bia ohunu media no so a okay ti me ya nwini wie no enyu no sa enyu kwasa me nkwa me de hye ni boto wasa amansa nyina ti mfa nwini bi sa o wie enyu na hye de ma na mpia bonche na sa nwini wa anye enti me sende enyu no de ma me ba ohene ba e ma nam so me bo me ba ohene ba no kwa na di ni wo enyu ni mu okay ansa na me ama de nyina rose gold so bi wo se ma me Serwaa boutique fantasy di bebre wo enti me ye se kutu ne de e nyina ye ne se ele tuntum ye wura enti no obia timi tubi obia wiase osantime akamen no obia timi tu se kutu ni timi na me ye ne se ye de tu se be ya e benya ni je de betuntum ye wura nto obia timi fa se kutu no tubi ena ma se kutu no ebeje enti sanati enti mateso mo sanka se renchen se doso se wonkom se chire Hey, my hair, me go. Me dem just say we change say do so. Say wonkom, say chire. And also you na e kan say kutu. And also your rose gold academy ne bia. My capella and they say kutu ni sa say range say. Yes, say wonkom, say chire, say wonkom. Say wonkom, say chire, say won yaw de ne bia. Say wonkom, say chire. Yes, ya asante akade. Say wonkom, say chire. Say wachi gu ho. Say wonkom, say me de we wona ho nyina gu ho. Say wonkom, say chire. Adia. Say wonkom, say chire. Wo di abeje. Say wonkom, say chire. Say wonkom. Na da ho no. Asante fo ba kuye. We de akuti apa. Na mo nsa na mo ye ni say toto koba no. Mo de bu otokwa na. Anyu de wuntimi nto na unyina ho say fa nto nyimo so wo bibi ka ho na ma na yefe so hu ate ase ye dia wadama say wonkom say chire say wonkom say wonkom say chire ye nya de ni bia say wonkom say chire ye wo dia abeje say wonkom say chire ye wachi gu ho say wonkom say chire wona ho nyina gu ho say wonkom say chire say wonkom and them see me fear we kuna mane dia me kwa di fiaro no busa me say Kokofu say wa de kire me o say ho abetete men kasa e no asa to ama wo enti twaka ben na da wo ne ye ma me rose gold nta because wo kan sa se me na mpese me busa because we be abenam bia Kokofu say wani rose gold ni na ye ma terms say them terms dey say free ho agi ba bia twaka ben na da mo obi abua twaka ben na fa so hu no eni ma de nyina rose gold ni wiase ana e ka se moja esia rose gold ni obi na menimu ni da okay na ye ko aguna ma hema e ofa na otweda wa aguna na obato me se me ba agro no ohu me na da odan e di kire me ma e me fe okay nto ono afre me se ma me pe wasem oh nto oka se opa ma se me so me obi ala me hu ni TikTok na me pe na asem pa nto mu ho no na obedi ni birthday mo se ma me be se wo hye enwoma me na wa wo ni me se de me se ye meduma me ko hwe na ese kokwa so hu ya na se dem ti bi anyu na ba ne ye nwanwa chama edo na ododo mo no e be bro so na ma se rose gold me na ya ma de nyina me bi be ko bia me ne na ododo me na me so me do no papa ti etwa ka be da ye ntam bi asase ni free nyina no no okay na adwo we sikatwia bi wo munya sika free mu because say bia mfa se me ma me no na wo ye dididi na se ye ntwa ka na adwuma we no ana why say what to west to watch adwuma ana ya wom na wa be so do ani etu sika so a adwuma ka be jaye ya asem we ha me pa se na manya akonya o platform we so
ye nyom pa sha ne akoma mu ye hu se nyom ne ye tugu ya odie wo ho enye sikasamo o ne mom se obeye nyom no ya hwe se kutu yi efe wiase ama nyina baby e na asofofo di pri eso se me dia ka se kutu yi kura ba ye mo ya ba so abaka se bia me boa munya wodu enye sikasamo o se ya bu abaso kura se je ade na ade ba ye no ama nka bo mu bia baba bi ebi ye ni so no ebi ni ho ti se wo ye nyom na se fo ye ya mamira nyum ye o se wa amfa akoma pa won to hu ancha wo begya ye wo bam bebu se wo nya enkurase bia wo mu to wo ya ye den oh eso ya nyum yi ko ba bia no ane da ho we tu we na wo yafa we tu we ni afa ana no mo fa empanifo ofa atitiw ni ani ntiro bi afa eso no ase afa na fa hunu enye sika afam da bi na se enkurase na di pa no enkurase ye bu abam enti se na nanom se mo mwa ye yensi ntimi nya ho keka amfa nya de chen so nyu no de ho se ye kasa enyame na de adom ye de kasa adom enti asem bia beka bia na timi hyehyɛ nyom owura ho timi hyehyɛ owura enti wanyu bia na hye wonkura ma abambuo ne beba jan abambuo ne do so ya nyom ye ho mi de mi di kokofu Serwaa de mi di ya wo mu na TikTok no kwa sen kwa na wo kwa obi di skia bia na ya monetize ya bele wanyesa wo de eche se ti se ka de ye ma mi rose gold wi pati ase ma frɛ yei ma bo dwa kakra bi ma bo ya baso e matam bia wo ya de no wa ni gye ba wo ya nyon no ha no ase enyom ne kɔ saa keke wo nya ni gye bia mfirim se nipa be hu wo ye be fɛ kokofu Serwaa ni ye no ano no ti ese na nanom omommo ye wo ye to amamera nyuma omommo ye pa ye nenye omo nso ya sene okay mama ye de nkomo na iba wie ye ne sabansia na mate ye se no na your birthday nyankopon ko so nhye we de belated birthday pa ye wi ase kutu se ba mu ye de bedi asa ye sore so a ne sa me bie flo ne de amamo mumma ye nwuma mo ahu se wabra na wagya na de wa alert me na mapon ye na ya sore ko me bie flo ne de amamo anano muntie ye anano panyere muntie ye bru na me be kuma adoma kuma sam anano panyere muntie ye so na ye be kuma adoma kuma sam efiti ti adoma kuma ba de ye nsu ahene kwa efiti ti adoma kuma ba de ye mo ahene ko obo nyame oba so ni asase na ba ahenie ifiri nyame ho ahenie fitete kwa fra mo nyame oba so ni asase wura no ona oba na akwa ba kwa basai wasante hini preku otumfo se tutu asante ma wura no otumfo di ntucha kwa prema no ma asante ma na mo na se tutu ampem so di ahenie ma ahenie ba ya ahenie o na boku wale kwa nkata chiku me da premu sunu awankọ efisa kwa bia asante kotakwade yenim ku yenim dwane o yenim ku yenim dwane nti ku apem beba otumfo se tutu so kwa ma bia wa ba wasana ba biem otumfo se tutu ba biem kotakwa hene se wa mane ku wa mane stabio wadi akwabo na atubura yedene nanom ahemfo ni asante ma muntie otumfo se tutu so ba no nkwaso enwaso ni impuntio nti asante ma mamu ano aye nana ya motri nko aye nana ye otumfo wo se tutu otakwa hine ya motri nkwa o aye nana ye se nyame ama o aye nana ye otumfo wo se tutu otakwa hine ye se nyame ama wo aye once a day aye ana wo se tutu no once a day na ajido bewo aye once a day ana wo se tutu once a day ajido bewo ye once a day asante kotakwa hine nana once a day nana ajido bewo aye once a day aye na se tutu once a day ajido bewo ye sene ho ne nwura sene ho ye na se tutu ye ne nwuro ye kotakwa hine ne nwura sene ho ne nwura ebo ye anu aye ye obi bia mu anu na ya sene ho ne nwuro ebo ana wo se tutu
ye obi ye bibia mu ano na ya asene ho ye sene ho ne nwura ye na se tutwe ye ne nwuro kanchire ni be ne nwuro ye Appiah kubie ne nwura ye Nyansapo fue ne nwuro ye ebo eno wae ye obi ye bibia mu ano na ya asene ho ne nwuro ebo na wase tutwe ye obi ye bibia mu ano na ya sene ho ye sene ho ne nwura ye na se tutwe ne nwuro obu akuni kanchire ne ye ne nwura ye kwato kwahine ye ne nwuro sene ho ne nwura ebo ye ano wae ye obi ye bibia mu ano na ya sene ho ne nwuro ebo aye nanai ye obi ye bibia mu ano aye obiri yadi ye konfo adwe wadi asempe di agoro ye o adayo ye obiri yadi ye obiri yadi o aye me frafra wa o me frafra wo aye agonfo adwe obiri yadi ye obiri yadi o ye na kwa mi Appiah tuwe ejanya sanfwe wadi asempe di agro adayo obiri yadi ye obiri yadi o ye kwasasale nyansanfwe wadi asempe di agro aje wadayo ye obiri yadi ye obiri yadi o Esre museye Yesu amami wa gatetie ye gatetie obiri yadio ye mi frafra we aye gatetie obiri yadio ye obiri yadio obiri yadio konfodwe wadi asampe di agro wadayo ye obiri yadio aye nana bwacha mi ensan na bwacha mi ensan ami ensan ye nyakura we bewo na jae ye ami ensan ye nyakura wo jae aye me dawa brafo ba me den ho mami ye na jae ye me no ma o mami ya me no mo ye didi emu ana jae ye me no ma no ma ye didi emu ye me no ma ye didi emu mami ye me no ma ye didi emu aye ma ye du krom se ono ma bo na kwagina ma na efie ba ma fo e ono ma bo no ma ye du krosi o aye akwagina ma na efie ba ma fo e ono ma bo no aye ma ye du krosi aye obu akuni ganje ni se ye ono ma bo no aye du krosi o ono ma bo no ono ma bo no ono ma bo no aye du krosi ye obu akuni ganje ni se ye ono ma bo no aye du krosi ono ma bo no we dey be say mu di kwadu agwade da no ade o because say me imagine me minimum no mo ya de we dey ya adoma chede a ye nkoto ye nkofiri ye nkosre nyame adoma chede onkoso nhira o nananom nkoso bo wachi dom ahode na na ehia sere be ya yeso da chi bi no ye sato bi so na ye kware a mo ba yin kechede a ne mo do so amaye na o mahu say ye nsoro ye frifia kasa mami ye sorry o last word de be na de be to dwam ama wiase asanteman o mo so atide afiri wo na ye sorry yo ahwefo ne etiefo amutie ye kakra mi so be kan de atie hunfo na no na ma me bi kasa wo TikTok fa me nkrofo mu nkrofo sa asem na o kan na ma wadaro ma yesrew yesi osanka pen osanka kafo nya sa odidi ne ya de ne nsempa ho ye adwuma na ye no eso emfa so ene ye di enna ye ntonyum no nyum hunu sai obi e ba ne amanyum so ne ye to ne ye de be ho ye tonyum ne ho nkofo ki so obi ba na sanyu nkronyi etonyum ho wan so be che ne bia enye bone nti saa de na mo de ato wo no mo nka ne sremo
Mohwe ne ye. Ade timi modi. Aye timi modi. Mohwe ne ye. Ye de adwuma no. Ya to nyom e de hwa nkofo. Se be ye obi ba titiri bi ba nipa bi kwa na obi kura anim no. Obobo ni dia to nyom no. Nipa ne be hunu wa se asumasi ni ebo asumasi ni ye. Wa cho bibi na so de e no ma akoto bibi adi. Yeso adwuma ye no esomfo so ye nya firi so ano. E ha ne de wa han ye. Enu ncha so han ncha kwa yamfi yansa kwa sheda ne fam. Yansa hodi. Se be ye nipa na e be wa ye no. E be hu atitu ne ntina ho ba ye na se. Aye ni monyam hye kwa futia me di tu enuanom. Me dia ba so be ka bibi kakra na ya so ya na. Pacho so masem kakra me kanyans. Me di beta me ma me di no echi. Okay. Fi say ye ko edwuma so a eno so na yesusu. It say be previous say ne bi de kan no. Ntina se ba na ye modwuma aya amunyai. Okay. Yenye fe. Anya fe kwa ya na ye beka. Ya ye be so pamo. Nti kakra so me kan Okay. Me so meda ase say ye to yensa frame no. Mo so modi mani monyam abetai dwumadi no achi. Ebi ade number bi betu dwa say bi obi pese ofre Kokofu Serwaa e wodwabo bi ase dwumadi bi ase a odo number betu dwa na yenso yetime de abo yo etiefo ne ahwefo a ye hwe Kokofu Serwaa say kutu wase be bam na de ne ade no sa obesa ofa Kokofu Serwaa de be wo yi ase a we fa number 0246 291181 0246 291181 02400 62247 number se mi eni nyina so WhatsApp wo frɛ number ne mi enu nyina onsa be kan Kokofu Serwaa enna gofoma ya be ye ne ma do so wo ye na si ama bi abua omachi buho ye ba be sore ma menye mi promo bi na mfa se kutu se bam no emfa ntwa to ma me abusua me so se afa no wateme nka wa fidikesie so na wo hwe mafade na ye wo fe na wo pe afade bi e de akodwabo bi ase se ye wedding ye naming ceremony occasion bia mekanfo na nahema owo abrempon Royal Palace the amount owo santase roundabout ho baby a Biton gas fuel station ewo no eho anana nahema ewo se wo pe ntoma de agu ho wo pe se bi o se yemfa plastic chair canopies dwumadie bia no obeba na oba be so wasene obeba na oba be du dwuma no the amount empo ya baba wase ne meti hoi na wanya brantie bia se bi wo ba fia ba be hu abusua na odo akwakotena se wo yire na bibia koyie the amount na wo pe se ye maame na nahema embrase ombe hihye niema so edoso emfa maw na enye nimonyam hye emfa maw no obusua dia enefo ani ekire eye owo abrempon Royal Palace and Services me the service ne ka ho a na me twem se onye entuma ne nkwa na oton ana enye ahenema ne nkwa na oton ana enye niema ne nkwa na oton osiesie ayefro ho ode ne canopies ne nkonya ne sound system dia ye ne occasion bia no ni nyina no ba na kache a ya ye niema say doso say kutu say bam ewo hwa abusua enya asem keto be ye niema no nyina ma wawie no na wahu say ampa wa ye adwuma no ama won so wakoma atowiyem men kasa bebre entifana na hema number yi ewo afidikesie so 0247 104581 0247 104581 owo Santase runabout biaya Biton gas fuel station ewo no eho ana owo obekasa adwa oniema no de se ne bo eden ne bo onye den de hia ne se woni na hema ebekasa ewo buo ene odokwan so oye ayemuye entisika bia obetua no obeje na oba be du dwuma no edi amount na bibia so akoyie ahe Nyansapo TV kacho nua se won subscribe channel no esan say ye de eniema pa ana eba be somo ewa fidikesie so amamre ene amane enkansu eye kroje de aha sei ana wonsa ebeka no wosofo asona kachi adwa kromu enemy di na na hema me sorry me jamu edi amakokofu hima no di sei kutu sei bamu etwato amaye se aba Nyansapo TV na se yanto sei kutu sei bam dia ese ye ba edwumade na eli ensipo se Kokofu Serwaa na tie no amema nto se kutu di a se kutu so simi na mbo e to se metu no bia wo se Kokofu Serwaa na tie e odi abeje eni se kutu se ba mo enyo de ni bia se kutu se bam enyo de ni bia se kutu se bam we dia ya santi akade se kutu se bam Kokofu Serwaa gro no enyo de ni bia se kutu se bam go ni bia se na na wada o ma se kutu se bam we dia wa chigu ho se kutu se bam we dia
edi adia Sekutu ye wedia ubesua lewu Sekutu Serwaa agro no nya de ni bia Sekutu Serwaa ye nya de ni bia Serwaa agro nya de ni bia we asante akadio Sekutu Serwaa anyimo eda ne nto nche no abusiafo what if say Nyansapo TV yenya Appiah ho ntoma de ne Appiah ho ntoma enye ne nkwa na be hu ye maame Kokofu Serwaa e wa fidikesie so yenya bonatenase e wo yedwumadie bia mu what if say enche ye dwumadie so nko ba be somo e wo Nyansapo TV so ne no ye maame Kokofu Serwaa ane ne no ebedi sa dwumai sane obi ewu a yesifa esiesie kunani no afade a ese wofra empo enema bia ese wode keka ne ho ansan wakodwabo bia ase no ye maame Kokofu Serwaa amamre hema one yen eba betenase na yadosuko ewum enti medical ka cho se dwumadie ndi ahye ne se doso ewo eye Nyansapo TV so a abusu enya asem ketwa enti ka kire wunua na so nka ntwo fofo se Nyansapo TV aba ne ye maame Kokofu Serwaa ebedi dwuma wonwaso edi ama wo nyame hiraw se wunya adajeje bre ehwe me ewo fidikesi so nyame aba da se ne yesia bye bye kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadoresra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode brensi am wa otua ne nsem mojabmo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nyeye bi tontonte ye no sane ye fa Nyansapo abone ntaka na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din do Obama akola wa no so pese utrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame